was a bass ye bo ho fa ensema mema be kan no menya Komfo Afriyie ma me bisa no dua body ho nsem Komfo Afriyie me mo achi o mira yo yen san hwese yen sabeka na Komfo na bibi wo ho a wachire yemu kakra okase eto so man so nti ba me du fie sade ne ye ka no me se wo ba se wo ye wadwen so be hwe ho susi ye sade a bompa ye se obehia be ma sebe wo suban because mema no say ye kope wo ba ye wo ye ketrema ye de ko ene esi enya ne wie so a e wo ketrema a ye di hia no enti saa de no so no ebede wo ba pa watimi ahu wo mo wani ada hwa na akwa kwisi sei se de woni be wo bu okra na se woni se wo hia be ma no we se metimi ne Komfo Afriyie akasa Komfo Afriyie me mo achi o bia nya do ma mi ra na what is say oba dia do mo de men kwa tele kwa na mo so adumi ya o Komfo de damias Komfo oda Roma anope de metroa wa enye ne bone so Komfo ti menka volo no na ase wo fam kakra e ba tan metonka Nya baby na atoa ye okasa fidie so ni ti atwam osusu se be ma bi a woni ni hia ye kwadwo mfante woni be ma yi ti ho kama onka bi nhemu nyi se koba ya ntokwa enwiase a ensu atwa ne ho ahia nyina wodi abro wo bai ma woka kire ne se wo so otimi kwa wo so na wo ba na enye me kwadwo mfante esuo bi a obetwa obebubu pa no aguma bodidua se Okona wo ba na enye me atwedi ampo ne nana mada Roma brefata no boso mada Roma enwa ba ya kwa wo so aba boso me nan ene na watwe mienu ni aba ba yi kura ne ba ma yi mfi nu kwa no wo koso bodidua ofra ne se wo ma ne sika nhwa akoda yi besia twa ye nwa ba yi ho ahia ofra ne pe no de agye no Komfo duaboy a waboboi ebetime nya sunsanso wo awraba yi so ana yo na me du fi me da se me da wati fo nyina so ase me che obi biabo enya obi a odifo onfum obi o kan Ghana nsu ni aboso nyina bo dua ye nya nti bi se me nua ba na se wafom be Komfo Afriyie esi me bi sa se wafom be ma no e ma fom ne se o yeso be kuma medical police station no aye che ni tuma no Komfo wada Roma wo se won fom no na esi den obobo nua me kamle fi waso ko to 20 pesos Komfo wo se be ma ne se wakoto ne 20 pesos e free na busuafo ho nto obeja ne kwan ye nyina ye nim se ye nua mu bi ma sabi o ma dwene afiri o mutima sabi o to gata na wanu munsu o hu se aduane da pambola so na wadie ye nim se wa free ni party biam nanso osia nipa o monibia wankoka na bibia nkoka papa enye grede nti se o se onfom na se bi mfrema e fa ye hu nyina nye ni nyina ni free nyankopon nye ni nyina na ye mfrema papa mfrema papa wo ho bone wo ho nti se o so onfom na matukwan kakra mi komikro mu ntira o tena ye fofie nti na o se the best thing be some blefata no ye wo tena no nti minam kwanso ameba nti nyame ya adoma o tena no se wo kumase a omra na me mompa ye ma no na onwo mfa no ne ho ne ba na ya na mpempi no wada Roma wawo anya bosome 9 na watwe mienu ama be man nani na nyina ogusu bonidua se obeku no wada Roma nti mi nua ban susu se nka wo wi a akora na de nam se ne ho ni boni bia ne ho ni mfomso no bia nya na wo wi na no afiri otan nti bosome be mienu miense na yinya mfiri ne tan de na megiri se won fom mfante nanso mframa bone wo ho nti onfa babi ma ye mompa ye ma no se ya mframa bone nti mfa ne ho magini Mati biwra nyame ya adoma wo kina no pa mi ameso ne nsa e de na ba wasonye so na mpa ye wo sefata aye fofie die ye nyina ye ba beje mpaibo medase medate fo nyina se
nene emma ne mema ne yehia awafo on di duabo ene di agro obi wo ho anu wafum ne kunu ana wafum ne yere ne nyina achi no asan bodua Komfo eno ye bayie ana se ye dam yo minimo bi a ono otutu se ne kunu sabi ofanati no aboni kunu no dua se wo famati fa wo ba bi a bosumasumasi nsuasumasi nkun ono oba na de wa mono hu dua oba ya nka bi anhyem no kofa be ofiri be ma yati bosum na ono afrefre ye no na enya no na okoba bi na ekatere ne se bosum no ono na abodua onyo se da bi mekunu na mebo ne dua so ofiri mati a na won so yo se me so mafiri nati nti ubetuma bo be ma dua se wo firi wati a o ukoba bi mo bi kura koso onofo a wafiri wuku nati bosum na benya wa na mpemfi yen nananum ammo abosom ana nyame ammo abosom ni nsu se yemfa mekum nipa o se yemfa mo aboye ho ya setrem ne ya brabom wati ase na nso na Ghana fo boni nti duabo no ayeduawe ena da bia meka ye movie bibiri ya na yini amo ya mefre boti wabudua mefre anto wabudua nti akwa ne te ho ato ne timo ni ma de kro nso na woka ye de akwa bi be fi school be banana na ase atata obebisa na ninya oni ni di agro kekewa nye so mo fun wan fa me pen antome a bote wan fa pen na bosom so yemfa ni agro yemfa ntie nipa bibiri die no de bosom na nso tie nti mesre mi nua no se obi mfo wa se bi ofo mo kura de fache no nyame be ka ho asema ma na duabo no yensusu na yemfa bosom ni nsuo no emwa ye ho ma ya setremu nye bokọ ma ye be that fasi Komfo Afriyie samre meja wo mesra se twedi ampon ni brefato no ta no nyina papa be crowd wa bedru Kumasi ama ya sumdwe mboko nana no mfa na ante boko bye bye Komfo.